Mude ya mudi fufuo na no mwada. Mudi mu anu mwada ne mere mo so yenya ne sa. Ene bibia pebambo. Na na masam na mo kana na mo gasa na na ma esa. Na na ma nyasa. Na na ma ni mo mpanyimfo. Woni mi sa akta ne mwa no. Nte waso de no hokoda ne mpanyimfo. Na ne di nya dan, ne di tumponko ba bia. Enya kwa ana obia de ne program de ma na na ma. Ada ono kwa na no ho fe. Ono kwa na ni mo kasa. Woni mo fom cham wuso ba bia okoye bo mo de na hwehwe na na kwa hyehyere kwa na menya bi fama we na wiase na sasa sika ho ayede nti wodi wani ba ko hwa adwuma ba ko anya yie fra na na kwa hye na me nso menya ade fama na mi do da bi obi abefre wo Abusiana no ada e was Stoneboy and the album launch ase and I host celebrities dodo na akwakopi mu e wase ye ho se Bulldog e wase MC Ayeboa and the Dusty any afofo pia e ka ho na nipa ba akwakopi mu e wase ne ne ye bia e kosi wo ho akwakofa kasa ne nkomo bebre e de aba e sister Penny na nama Mcbrown na abra na nama ekokopi ase na ne na se ne nyina yini se na nama opi oba bia na ye boje ne so intedoma wo ho no e boje ne so ye pa MC Ayeboa eno no ekodia kita ho ema na kwaba e chere sister se o we de wafa ho kama na se ne na masenka na ho siesie de nke danso okata ne ho si na we no okono na otun se sister wa hwehwe ne ma na kama wa hye dwa na tade ne ne boso ne se ho nyina egu ho fefefe eno na MC Ayeboa ene no ekokasa na wo hwe ne so eterebo aya na epie ba bonten ti we de wa bonten de wo se o ma ho kwa na emfama timi fa ho eno nti ene na ho fama na ebi mu susu se o fire or the cocoa pim ewo ase no na eho ena ne ye bi kokoda adi a ye bra friend se Bulldog ekohu na nama esan se ohu na che no na danfo na nama so any Bulldog na wo United Show Business no no afi aba bedi media general no Bulldog ehu enigye mu ena okofam na o person ko be fi na nama ano na se ne kokoye na nama etwe ne ho na mafo e kasa no mo si o Bulldog ade okoye no wanye ne ye fi se sister na nama anya hwe kwa no oyoba warefo enu nti se agro bi kwa na wono ne nsam a enye biaye se public place say I wouldn't say don't when this and your suta krache na kwakọ ni say na ebema ni din no I said ne opesa wo ye no ukodi na din so na odi akwakọ pedi na ase din ebi mo so kra che say na ma stop Bulldog na say ade ne kwa na neje ho na kokọ e we na kwakọ fa nkita ho de ne nkobo bebre e de aba e wo social media no so na eno na kofu ba bi che say hwe mu de ne course no mu hu ne saka kana ni temu potin no anasa de kode potin etuemu no say ena ese eden na ebu eno ho nkomo ena ye ba bedi mene Queen Aisha ena etwen eye nkomo ena mabopin no e wona so eye eno nti ye ma no akwaba Queen memo akwaba ba too much mo ho ti say yesu adwuma mo ye yesu mpanyefo obi a ho ye de nyame ase me so me ho ye okay Queen eye ba ne se na brabo mu no ye ne bi mu hyase ye bate bedu awie ye no no madu agya ye ne ye de ya kan zinzin mu samude ya mudi fufuo na no mwada mudi mu anu mwada ne mere mo so yenya ne sa okay ene bibia pebambo na na masam na mo kana na mo gasa na na ma esa na na ma nyasa na na ma ni mo mpanyimfo woni mi sa akta ne mwa no nte waso de no hokoda ne mpanyimfo na ne di nya dan ne di tumponko ba bia enya kwa ana obia de ne program de ma na na ma ada ono kwa na no ho fe ono kwa na ni mkasa woni mo fom cham ene na be ye tan ewo industry no mu ama no bebre na ebo ne so bo sanse ono kwa na bibia ye de ma no agye bibia me wo me campaign na me fi so ono mom na betimi ayama na boa me frɛ no wuso ba bia wo koye no bo mo de na hwehwe na na kwa hyehyere kwa na menya bi fama we asa ho ba bo ho hia ai na menya bi mo na wiase na sasa sika ho ayede nti wodi wani ba ko hwa adwuma ba ko anya yie fra na na kwa hye na me nso menya ade fama na mi do da bi obi abɛfrɛ wo enya se star yesi obi wo ha ne nsoro ma wode ba asase no obedi ye nya obi anso ne bedi ye jai chade ogeka no chana menya tie ho ame ne yabo na wani nsoro ma obi a won nsoro ma what you say ayeso ho fa dware aka ho ana apa ho fa dware aka ho enya nsuo no nko a wo wi asiesie ho ka ho what you say nti se mu se yam tie mu din a na na kwa hye me se mu nti na mba ye bra na menya de fa mamu staff na ese mu jana dum o adum mu wi fufu anu ada munya mu bi na munya mo to bi anu anu no movie na wo ye kura na wo di basoro na ese ye mfra obiom meboa ese ye mfra
ti brana na ku asanya ade fa ma wo fa dware aka ho wo de dware aka fa nku papa sra sana me pe akere no Queen oba time bi nso betimi asole se me meya mawo amuni e wo so mo daachi esi eyeyie enu nti no e wo se me ba modin ana me ban no me boa no boa no awo fa so ne se wo ba yeyie wa toka papa wa tofik papa mo wadam asama si maamini what ya say no Ghana Blasters wo mo hye me kacho mo sa de be 3-2 ana 3-0 3 so ba mu what ya say nzongofo mrante emienu na sha go so no wo mo anu na awofo na ye fasting nora no mo ye fasting be 3 days ne nora akumunwa abompa ye de ama Ghana safe me mano we ma me se me pese me badi nkunu we ma me se me wo mo akodi ama obi a chichire ama ne ba obi a chichire ba omunya sika na omu de ma omma me nom na wo de wo so wo ma nko pa ba mo bi ma wo ma mo nso ndi ya wo de onu fufuo na tena ho sa wadafo na ya ma baba beje ama ne ma yeyie wo chena na wani bra ama ne ma wo so mentena se fa ne behwehwe na kwan ahya kwan mema wade ama wadware wo ma no on bedi yie Queen, so about time be ba emwa ben na wo de babuan because obi okrampa wanyoma na sei obi wo ho wanyoma na sei ni nyina wo bo ho ba wo ba sanyin sen sei a ebia me kasa sai mienu miensa bre na kwan ahya mema waduro de hia ne so mema wato abe asante abe no elfa agrek mfra ne bra na mema waduro fokọ ye nkwan nanom medura no nyima nyinsa ne sei bio sa wo no so ne ma inshallah me se beba ai uba pasante abe na fabra emfa agrek mfram bra na mema waduro ne kwanom ye na abe kwan na onu kunu nyina muni mompe bode oni aba mamu ko pe bode fun bia oni aba na mo twa na pesie na mo de nkwan na agum muni midunya me eno anu no awo na ba wo ba fon akwala na ba be tia me charge wa wani ji ana asade approud be damas na de aba na mache mase am wodura dware akwala no se be ya baifo bi antimi fa nani ensa akwala no akwala bi okura wo wadwe pa woni made o school mu enti akwala na dafo no egwa katoro ma me se amani made ya woni made maame ne betumi akwakoji soma no wasa no wa nanu kuto aguba na adwene mu afi oba ne nim hwe bio na ni monyam na asa akwakodi wadafo no ba no anase ne classmate no so na na kwa se wo fa namba na afra me dwonya me oba no da bi ono so be minister wai ya na wofo no ya mumie hwa bibi ye siramfo ya wo ya mape ya de firi hospital ba ya ne adwade na duro ya wanchene bi wa mesa kwan ahya me na me wasa anchene no fa gunsuo mu woro ba no emra wudi akwala ne firi hospital ba ya na afa na nipa no wo ba ya tire nko wonim so wo chena wo ba no wo be MP bi ana minister bi ana wo be ye o ma panyi bi ho ne di kan se mo ma no di ma mo enti obi wo ho be wo ne ba na ne ba ne nya yalefo but akwala no within 1 month no dan akwala no ya dan no ya timi dan kura fa nipa di wo be to ade sa na wo ba na da no wo no wo di uni ukuninya okunu yi adwuma hu so wankasa okodwoma hu so ya mu hwe bibi ye wo baketo na ti America ba je adu okodware no na baifo bi ama mesai wo ba ama minu aba ma uti TV wo ahwe masen aba wo so mi kase kwakwa di unya ana pressure di uma mi bi nya diabetes fabulous ekire junso kurobo sister ya to di ama wo fi a wonyo so umpra bi ba ho anasa okọ no wope no wakọ so no wagyawo ya to ne di ama nim guase yare so fitini nkola abrem obenyi nyina no dwonso ai obi okura sa utu esebi se mpredo sa ho ofe wo fi nipa bi mpe wa na wadanfo betumi akọtọ dwonso kurobo di ama wo da fi a wonyo so okọ umpra na ukunu no wakọ dwonso wa na pesa kankan no to wo so wagyawo na ho na yi mattress hata wache de me ka kire no ya to di ama na HIV mpo ya to de ma na na kwa asha me ba HIV anu abrase wo ba bi ne kuna ware kama to nkwala dunum nsia a kire wo doctor so HIV ebra wan ko ba bia yenim se wadi ye ba ma ne ni papa wo hwe ne ntino ye beto san mu guase yaro na ma na ba ma na cha no na na kwa asha me na ma HIV anu brase ebia mi kase me nua ba ma soro bi ne agina wo tirim onu mu kankan fa na na kwa asha namba na ji aduro
na wo so betumi apoba asinipe ama wo ne na kwakoda ma wafena no queen enyeme ye wa ha no mo chekere me bi kakra wo fa wo pesika duro hwa na wa ankwa me yankwa kase kwa fa ma me papa na wo fa ase no nua bi bra na obi ba we na me pesika duro di ama ko fa yakunu ma ma usame na dware enfo ne adwuma wo ye sa wa burochire dware mrofo e wo bon pampers ma me sa wo ga na otontomanto se momone enfo ne adwuma wo ye wo ton sesawa wo de dia ne se wo dware same na wie no fa kakra gu nsuom fa ahoro na fa kun fa yakunu wasaram insha Allah bi iznillah won so be daka papa ma dafi papam ade akutami ebi obi aba abeju sika wodi oba akwa aburotiro wo boka de nakọ okoduru won mu wose wo mpel me hiya ne din wai me de be chechire afre wo yere de amaw me nkuno meje wo yere de amaw obi wa wonu ma na nase atata wo da na jo ntumi na wo eye praye fa na bra na me fa praye we pra no nsere na duro obi okwa na nya duabo na furu ase na nimu nyina honhon na na ya tatai na na kwa asase na me na duro dware me de praye we be pra no insha Allah wo be nya hoto wai mama na wo ba ma munya den no a wo ba yire so bo so we bonyina wo nwo no bra na me ma waduro ema waduro na wode wo de be gunkum asra wo ba ma no so wo ba we wo da no pa yi ba ko anopa tututu watwetwe se wie no wi ba ku se ya emu nyanyo no eye fene wo wie no na ba ma no mu peja na peja insha Allah wo be hu dia me de ba ma na de be kokomanti no ponko fi se ponko ba asase no ne ba ma nwuda siramni akokura da dem 110 years 5 years me do ma na kola 15 years obetime di na nyem na ma na wo na branch se de wo si gina hoyi a wo TV so kama ada no kwada na wo di ada nsa no bra na memu waduro ne bi wo di begu kokomu anom wo ya no patututu na wo twetwe se ne yi ba ko wi ni nyina wafa wo ba wi awie wo se na obema ne peja wo ba na wo ba no nya wo ho fati ne wo ba wo ni nti ne wo ba na dwene se wantumi ani na medua wo hia ni obekọ akofo hia ni agyawo krado we asam na me ka no sa krado we no ene we ya nanam wadan asase asem ahiniye court sem enna nyena okra befu na kwanhya na me hia judge ne di kase so na me nkyekere no mfama okwa ebdi bem no be ye wodia yensiso mfama se we ohia ne nti yesiso wodi ama osikani bra na me nyama obi wo ho wase aware ani me fie aye de abusuam aware ani ho eyampa ye tutu mu fie abobo ano de ahye se ayi ware de mu ware da sister wo do obusuam na bra fa number na frame na bra na me fa ring nya adwuma ma wo de kwa wo na wo de ahye won sa no inshallah wo de toma no so to wose no lucky ne beba ma obusuam ne nyina number na 055 123 2721 ebia me kese na me mo wo yare so enti me susu biom koko diabetes pressure hepatitis B far blood etwere jinso krobo koto sem ahini asem abrochire krata asem ana loto na na sikaduro na meka no mankase me de nipa na eyo dabi osofo wati asore dom ni ho ana brabeji oil bible na ja no nten na twa krama awrade babia mu obi anyankopon hyira mo na yaresanya mo de ne genya mo de mu pebia nyamenyam mo makramo amen Nana Aisha Queen Aisha wakani nyina ede amamo afei watie bia nsam no de yare no dodo na wabobo so enti wo ha wa woni mo de mensumi ni me de me wi a me hu ni chambers so friend ni chambers na ne no eni nsa woso na afra de ba ko ne se emfere kan wo yare ka mu nokore e fa hye no utwa atoro a obehu o ka nokore nso a obehu enti best se obeka nokore otorofo de ono na chiwa de no no omo obi onka nokore
woka no kra na eno na ne duro be ye adwuma e de ama. Ye all the social media platforms so follow yen na like and share. Afa so subscribe e fama me. Edi na ni Empress Ann. Mema nyina ketri ba ko pe ye be san ahia bi makra. Ense busua se na e maame no so ehu ensam no si fry na yakwa akotie no me kai so beja comment e wo video yi ase e de ma be ni sana afro mi subscribe button no so e too much je afa be on ka ho sa no upload bi aba musa ebetimi aka all the social media handles no so ukwa e too much je ho so e ya no like no wa share e de amame makra. Prophet Dr. Abednego has once again demonstrated the power of God following divine guidance. He established the world first spiritual hospital, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Now God has directed him to create the Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto technology. This unique institution will reveal spiritual realities and help you understand the unseen battles affecting your life. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital is here to uncover and address all spiritual obstacles. Please call us 0208 599 576.